Ma mo atena ase ama mo ada ase sɛ wagye berɛ sa mmerɛ ɔhwɛ me ɛwɔ NBTV so. Trending stories on social media, nsɛm a ɛdi atrɛntwe ɛwɔ animu nwoma anaasɛ internet no so no. Napɔ so napɔ so na awie ɔhene mede ba bɛsom mo no. Hyɛ no so sɛ me ana mede boba baako ekum Goliath no. Nti yɛ na wahyɛ no so ɛde ama me. Turning on your notification bell. Sɛnea abere ne abere biara no yɛde video foforɔ bi ato ha a wɔn nsa bɛtumi aka no wɔanya bi ahwɛ. Like, comment and share ɛmfa ma me. Kɔmfo dada bi a ɔno no wakɔm agya kyerɛ sɛ wakɔm mfinhyia no 43, 43 years, yɛfrɛ no Kɔmfoɔ Benewa. Nnɛ ɔsɛ ɔyɛ nsɛmpakani nti yɛfrɛ no evangelist. Wɔn na ɔde n'ano de sɛm ɛbɛto anim nwoma no so ɛkyerɛ sɛ ɔno n'akɔm a wakɔm mfinhyia 44 no nyinaa no wɔnim yie paa, nti akɔmfoɔ nyinaa ɛyɛ akorɔmfoɔ ɛkyɛn armed robbers. Yɛntie kakra. Akɔmfoɔ yɛ akorɔmfoɔ sene armed robbersfoɔ. Saa. Sɛ nipa nim a, ka ne nua bi firi saa adeɛ no mu a, ka deɛ ɔwɔ bi ɔde bɛboa. Na ɔnkɔ kɔmfoɔ nso hɔ. Ka wɔnnante nkɔ hɔ. Na ɛbɛma wo nsunsuansoɔ bebree. Wokɔ kɔmfoɔ hɔ a. Ah, papa, nneɛma a ɛbɛba wo ho no, wɔnhwɛ yie. Ɛnyɛ wɔn deɛ no, nyɛ nnaada no wobɛhunu o. Ɛte sɛ nnaada no a wokɔɛ no, sɛ obi akɔdi aduro bi anaa obi akɔyɛ biribi wɔ bosom bi so na wakɔda ase a, ɔnwie n'adwuma. Nti sɛ ɔpɛ Nyame nipa bi. Sei na wɔse kaa ne nsɛm. Nsɛm yi bɛtɔ dwa no, akɔmfoɔ kabɔmukuo ahodoɔ bi bɔ anadwo so kyɛn sɛ maame yi wanto sɛ bi. Wɔse akɔmfoɔ nyinaa. Ɛno nam so ama Asuo Tano kɔmfoɔ Nana Bema Kɛntɛn yɛ ɔwɔ Asante mantam mu Kumase nnra wɔne nsɛmtwerɛfoɔ edi anobaabaayɛ anaasɛ esi nkonnwa. Abusua, ɛsɛ w'ani, ɛnsɛ wo ka kyerɛ. Ɛgye ta ɛwɔ set no so. Tie kakra. Yɛn na mobɔ da mo aho sɛ mobɛkɔ mo abayi kɔm na mo bosom kyere mo na mopɛ kwan bi afiri mu kɔfa Bible a, Bible deɛ wɔnkye wo na woka nkwaseasɛm. Sei na kɔɔyɛ deɛ a Nana Bema Kɛntɛn, ɔno no yɛ kɔmfoba wɔ Kumase Kenkase Gao Junction, Kenya ase adwumam ɛhɔ na ɔwɔ. Ɛnora da wɔyɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu abere a wɔto ne nsa frɛ nsɛmtwerɛfoɔ sɛ nsɛm a ɛtrende ɛwɔ animu nwoma no so yɛ akɔmfoɔ Benewa ɛkyerɛ sɛ akɔmfoɔ nyinaa wɔn akorɔmfoɔ ɛkyɛn wɔn no armed robbers no. Asɛm no ɔnte dɛm, ɔkyerɛ mu sei. Ka sɛ wo nana wɔ ɔkorɔmfoɔ kyɛn arɔba no, na nyɛ yɛn atɔnɔfoɔ no, ɛnyɛ yɛn akɔmfo pa no. Azaa ni korɔmfoɔ, tutu ni kohyini ba. Ɛno akyi nso no, Nana Bema de to dwa kyerɛ sɛ maame no akɔm a wɔkɔm no, ɛnyɛ akɔm paa na mmom no, ɛyɛ bayikɔm. Bosom bɛn na ɛfaa wɔ? Mese, wɔ, wɔ, na ɔkɔm abayikɔm. Wonim abayikɔm ɔho? Abayikɔm yi nkonyaa kyɛn yɛn akɔmfoɔ yi. Abayikɔm. Ɔmo hyɛ ofɛnhwɛ. Oo, ɔmo hyɛ otumi kɔ baabiaa. Abayikɔm. Wɔsan bɔ amanneɛ kyerɛ yɛ sɛ akɔmfoɔ kuo a wɔn wɔ mu no, mekyerɛ kingdom no a wɔn wɔ mu no, wɔn nnim kɔmfoɔ bosom biara a wɔfrɛ no Kwasi Kwadwo, na mmom wɔn nim Asuo Tano, Asuo Abena ne deɛ ɛkaka ho. But din a yɛfrɛ no Kwasi Kwadwo deɛ, ekuo no mu no anaasɛ akɔmfoɔ kuo no mu no, wɔn nni edin bi saa wɔ hɔ. Wo bosom bɛn pɛ na pɛ wɔ ɛhɔ nom na ayi da, Tano da, adɛn na wanware wo bi? Tano boase mu ne akyire no, ɛka bɛka abosom a agye din ama yɛntie sɛ kɔ ayi, Akwasi Kwadwo, ɛna afrɛ Akwasi Kwadwo, hwɛ n'ano ne n'anim tankyɛn bi, w'anim sɛ dwam, w'anim sɛ akeetia, wate? Wɔkoma bɛyi kɔm, ɛna wafa bosom bi ato ne ho so. Ne ba yie ne ba no wɔtwa no ɔna bosom bɛn na wɔkɔm na wɔkye no so ɔkɔm akɔmpa na ɔse wɔyɛ wei a kabade sa ka ɔyɛ abɔdam. Ɛno akyi nso no, wɔsan de to dwa kyerɛ sɛ sɛ kɔmfoɔ Benewa kyerɛ sɛ wɔno no akorɔmfoɔ akɔmfoɔ nyinaa a ɛwɔ Ghana nyinaa yɛ akorɔmfoɔ deɛ a, ɛnea ɔsɛ ɔma apolisifoɔ kye no ɛsiane sɛ wɔ ne nsɛm kan mu no, wɔde to dwa kyerɛ sɛ nnipa bebree afa ne nsam a watete wɔn. Nti sɛ watete akɔmfoɔ no bi deɛ a, Watete akorɔmfoɔ, ɔse apolisifoɔ nkye no. Ɔse watete nkwadaa, ɛneɛ wode nneɛma abɛgu yɛ mu, wode nneɛma abɛgu yɛ mu, na akorɔmfoɔ te sɛ wo ɛna wasan atete akorɔmfoɔ aba, ɛwɔ sɛ apolisifoɔ kye wo. Sɛ yɛyɛ korɔmfoɔ kyɛn armed robber deɛ a, armed robbers deɛ a, ɛneɛ na ɔse yɛkye wo firi sɛ wo nso watete nkwadaa abɛgu mu, enti wo korɔno no ɛna wode akyere wɔn de wɔn abɛgu yɛ mu, yɛ a na mobɔ dam ɔho, ah, nnipa mu nsɛm pii. Nsɛm wei ne bebree a ɛka ho nnora ana Nana Bema Kɛntɛnsuo Tanɔ Kɔmfoɔ yɛ ɔwɔ Asante Mantam Kumase, Kenya ase, Gao Junction, Kenkanse, aberɛ a ɔto ne nsa frɛ nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamu ɔde nsɛm wei too dwa. Bebree wɔ akyire a yɛde bɛbrɛ mo. Kɔ so na ma w'ani gye yɛn kasamfoni yi akyi. Bɔ mmɔden sɛ wobɛ like na woatɛne on notification bell na nsɛm no deɛ, deɛ aka akyire a yɛde brɛ wo no.